Bono Regional Police Command no say no kra bi anim wo video bi na monte kire se brekum drobo kwan no kro no bobi akoso. Bono Regional Police Command eni edeba to just say kasafoni bia na monten so se krono bi koso e wo brekum drobo kwan so eye obubobo so mene to so edun wotwe no anya de se no kre bia e wo mu we na command no echimude a onhwehwe mu kakra wono mu aye ekire se anya de se ensem bia etisa esi ya sanso enanya de se obi biara akọ wono mu aso ye bia de kwakoto no manimu se krono bi si akoso we na kasafoni na monten so na ekire se krono bofu ekoto omanfo wono enam ekwan yi so a won ho niam wagiye na we ena hwehwemu kakra post dwumeku obuno mantam ne mu sanso so ena sra dwumeku e wo mantam ne mu aye no wonya hunu bibiara ekirese sa kasafoni eye no kre we ena enkrata bia wono edebeto monten so bubobo so mende to so eduonu ena post de eto omanfo nyina enemu se wa wo ensem bitumi aboa ama sa kasafoni etumi edimu ama wonhwehwemu ahodo ahyase no wonde ne fabra bedom wono mo na entumi mboa ma wonhwehwemu ahodo wono mo enwie no ntumi mpe kasafoni epomese bre